Tepamanhene na Daasebre oba bedura oba betrase na no dwada no doti ye no yehu no na ohene betena ase se de amamre ne amane tie no ohun se da bia meka se ono kwa oye ohene oba ohun se Abibirem na ati okura no bi se de anti ane kura na Asante ka asafo kire se ebresem de ho abakwasem be mamunti eye achemfo asafo Bonsu buache eye otufo Tepamanhene ana Daasebre onan kwa so oba na agro di na chi efe da bia meka Asante abakwa amamre efe Asante amamre efe Asante obi Asante amamre efe Asante amamre efe eye achemfo asafo buache Bonsu otufo Tepamanhene ana Daasebre na oba no ya jijiri fe ya bia meka Asafohene bia so obajabo bia si titiriwu ane Daasebre se ya we yachi no na kurati o busa se dienti ana na kurati na tenase a ya de ho abakwasem be ma o dienti a eye Asafohene kwa oba na eti okura no ya de ho abakwasem ebe ma o eye achemfo asafo Bonsu buache eye otumfo Tepamanhene Daasebre na eba na okura ni tio fe oma abamre ane amane eye fe oma na eba na akwamu fre hen ede na enya akwam ayede na enya akwam aye achemfo asafo buache otumfo Tepamanhene Daasebre oba betenase otenase be mo aye achemfo na bakwasem Asafohene bia de achemfo ade entina de sa ya mo ho ye ekoso ya NYANSAPO ahwefo che de ka se amamre ne amane de bi ye de be kame aye ahwefo mo NYANSAPO TV Daasebre oduru hanu na hwe hanu ahu se wo hena watenase efe watenase me se Asante ahemfo ma ahenie ye de ma ahenie ye fe ahenie ye akono Asante ahemfo ma wo ye de hia se wo bob da pa na be de bi se ahenie akono ahenie fe Daasebre eye Asafohene na edi ka de ni din ene na yi obra oba edi ni din tu dwa no Daasebre ono na oba betenase a eye oba betwen ni wura na ene eye otufo na se to bebi na busu apanyini ne wo fa ase a na no dwada ye koja omkwan e wo ban mu na ne na nanom etenase no mo no mochi sikasa enu nti ene Daasebre Asafohene aba bedu me kase me bisa se ohun se etuo eda Asafohene na so bisa se edi nti ene tuo da Asafohene na so na asafo no krampo edi nti ne nya kase asafo NYANSAPO ahefo munye din anase toboasi ne tie na ni nyina se ka ne tete ebre Asante epe se omkabomu a omunya nkabomu ewieye no eye asafo na omudi mpanyin beka se omudi akotene yie pa wo akon bia ebekom esan se beka se asafo to mo na ebo adoma no ahihye on se ka ne tete na nanom bonkum nifa akwam jase na ekon ti na ne edom tutu saade na no nti asafo no na ye ekon ti eno nti eye na se to abibio ne kon edi kan okọ ewodom amemu no Asafohene na wo ogina mu den anate se na anya asem keto akra besi se ono digya okọ ye ahemfo to aso nyina ne ohindi baba bedi asafo akonya bia no esan se asafo akonya firi akwam na se tunzo na ne yonko ne akwam hina ebra oba bedi akonya ewo kwaman ne wofa na obri ebo a ekọ ekura no baba beti na mu no ehe ho no ofiri ba ya na se onya tete kakra firi wonti akwam ne yi Asafohene ade ma aye asanteman enu nti da bribia bo hu se na Asafohene bia chamfo wotenase a bo hu se na ono ne tio ada ne na so ebro betenase bia esan se oye kofo ade ma asanteman oye kofo ade ma asante oye sahena ekun bia beba se kaneti Asante kokun bia no eya Asafohene ono na edi animu nti na oye sahena odi sanim odi domanim ade kuanim ade ma asanteman nti hu Asafohene tenase ni tio fefefefe kama o sisi mo Asante amamre efe no ani nyina na enso wa osan so kura ni tio ama hu sampa woye sahene woye asafo so sadoma ono na di dom nanim tena no me se de ebeto fom e wo Manhyia fikesi mu ahemfie bia no NYANSAPO ahefo na yetiefo yem masonsi ade nyina be mam nananom yekusuwa ye de amamre ani amane de bam ti yeto so ohini be baba ha bia de na bakwasem ade bebremu piao aye nana adusai akire wampem otosum yenu Tepamanhene na Daasebre oba bedua obema ebetenase na otwen ne wura ene ana otufo na busu apanyini ade na wofa ase a aye omfrito na ne ana yeye omayi enti aye
Tepamanhene nana Osei atwerewa ampem otoso mienu ene sabre nana ababedu sabre nana bedu se bia meka na Asante amamre Asante abakwasem efe Asante amamre efe nana ababedu aye nana Osei atwerewa ampem ya otoso mienu nana Osei atwerewa nana piao nana ekon nana ekwatenase na atwe ni wura wo hwe wo se ni chini ye ono kwa ni chini ye no adamu soronko wa ha wo chini ahodo wo nyina aya na ono kwa wa ba woni aye aguna ahene omu chini ye adamu soronko obomu sa die nti ana tepanko ade oba ni chini ye adamu soronko ene ye tuntum ono kwa wa ye fufuo ni chini ye eye fufuo ade nti na tepa mahene chini ye fufuo aye asukase aye asuo banie osukase banie otai aye konwa aye tepa mahene achinti alunti esanse nananom asantemem ho akonwa bia aya na omu abusuma kese na tachire no omu chini ye fufuo anunti ana obekọ akuna mekase ya na ye mienu bo se tepa ni chini ye fufuo obo se akuna onu so chini ye fufuo onu so aya abusumdwa anu che tepa hene so bet akuna hene so betrasia onu so abakwase ba na se ye kase de aya tepa ana na waduru hanoma oba betrasia anunti ana tepa abakwasem ana tepa de ntia tepa chini ye aya fufuo no ana ne ye de ma NYANSAPO ahwefo bi se tepa nko a oba adan na ne tuntum obi etuntum na tepa nko a ni chini ye aya fufuo wadamu sunko aye asuo banie etumi eta akonye nachi alunti efritete na se etu odi kan breso ana sade we sha se esanse se etumi na ta Asante achinti Asante don makọ ye abi obi a brese ye kokko ne ade ni bre ne ade ne kotepanko a na amamre ne amane amane kwase odi fufuo fi se eye na nawosumfo no ahonidie ane pepepe ye nti fufuo no mo ye nunti ana bibia be se ye tepanko ade Tepamanhene eye na Osei ahwero ampem otoso mienu otenase a ono kwa ne chiniye eye fufuo mediri se akuna hene aso nam kwa so bolo so bedu a ye be kire odi nti akuna omo so omo chiniye ono so transfer ono chiniye eye fufuo NYANSAPO ye de mo besia na akuna so bedu a ye de nti ano so chiniye fufuo no ye de betam so piao yo se de edi ka aka no nana Tepamanhene na Osei ahwero ampem otoso bi no ono kwa ne chiniye edamu soronko eye fufuo mebedi ka aka se obusa se edi nti ana tepanko a de se ye tie chiniye bia tuntum obia sufra aye ntumatuntum nanso so ono nko ade ne chiniye no aye fufu na hofade no fufuom ana tuntum se dem di ka kan no se nananom ayemfo ne nananom abakwasem ne na Asante amamre na maniemu no ahemfo ne bibia ne nkonya no tumi etachi esan asuo bani a Tepamanhene titi ono otenase a aye ne chiniye aye fufuo alunti nana Osei ahwero ampem otoso bi no abetenase nana abira oba bedi akonwa no abahotedin anase abodin ane manfo nyina de man no ne yefe no de oman ne pe besise na ye kase yi de oman ne pe din no kam ye se enchirema eba ne enim de nanso so ye ne na ba na ye ne afia ne ho ne yehu ye de yehunu se nana hotedin a esase na oman mu nyina pe no enti na hotedin anase edin omanfo ne de to no ne se de oman no epe ono ana sabre oba betrase ye nana Osei ahwero ampem otoso bi no sabre oba betrase o twese ni wura beba enu nti de ntia na nachi ne edam soronko oni agona chi de edam soronko eno ho bakwasem ene ede ma na Frimpong anochi abebio eye agona manhene ana sabre oka abra Tepamanhene abetena se mekan se agona hene oba aya ono nko ne chi ne ono so chi ne dam soronko ne chi ne ne yefufu oba ha no ma hwe chi ne wo ha nyina aye ma Tepamanhene ana agona manhene na Frimpong anochi abebio ne chi ne no dam soronko ne de ne yefufu ebe bisa se de nti ana agona manhene oba sabre ya nana ni atokoko wa na busu apanyini ene aye ne ofase da fom na no dwada ye kura wo na ono nko ade de chi ne yefufu aye agona manhene na Frimpong anochi abebio ono ade nti na ono de ne chi ne yefufu na tenase ye bembo hu de nti a na Frimpong anochi abebio ono nko ane chi ne yefufu ade nti a ana ono nko ade chi ne yefufu na tenase ye bembo hu de nti a na Frimpong anochi abebio ne chi ne yefufu na aye ahemfo aka no de edam soronko ono nko a one Tepamanhene omotenase a omuchiniye no edam soronko ede nti ene tesa nana agona manhene nana Frimpong anochi abebio nana tenase a yebemu ohu de nti a nana nko a ne chiniye eye fufu ede nti a ana nana chiniye fufu nana nko a ne chiniye sabe aye okwa akọchia onua
ɛyɛ nana Mampɔhene ɔkɔ akɔakɔkyea ɛyɛ nana Mampɔhene fɛfɛfɛfɛfɛ yo wato ne mu ɛfɛ wofiri Mampɔn wofiri agora na akɔ Mampɔn a ɛnyɛ kwan yɛ wa kyɛ sɛ onua paa wofiri mu akɔakɔkyea ne nua ɛyɛ Mampɔhene bibia mamrɛ ne amanneɛ kɔ aso ɔba sɛ ɔbɛtoro no sɛ sɛ ɔkɔ no ɔkɔkɔkyea no ɛyɛ nana Frimpɔn anɔkye abebio ɔkɔ akɔkyea ɛyɛ onua ɛyɛ Mampɔhene amamrɛ dabi kan mi sɛ Asante amamrɛ fɛ Asante amamrɛ akɔnɔ Asante amamrɛ fɛ ɛyɛ nana Frimpɔn anɔkye abebio ɔna sabi ɔdada no kakra no nanamo sa nanamo buru mo nana sabi ɔdada no kakra nyansapo ahɛfo sɛ deda bi aka sɛ ɛyɛ amamrɛ ne amanneɛ fɛ bibia nka mo sesei yɛgusua yenom nananom atena se sesei sabre ɔhena yɛduru nso sɛdeɛ ɔba yɛ ma mo hu sɛ ɔba sabre nana abɛtena se ɛyɛ nana Frimpɔn anɔkye a wɔtɔ so bienu ɔne ne hema nana Manhyia yɛ dɛm a ɔno nso so ɛtɔ so bienu sabre ɔmo na atena se ɛyɛ Asante agona Manhyene ɛne Asante agona Manhema ana sabre ɔmo atena se a ɔmo abɛkyɛ ɔmo wura na ɔmo sɛ ɔhwɛ ne kyiniɛ na ɔno nkɔ ne kyiniɛ na dɛm soronko ɛyɛ fufuo ɔne ne tepa sɛ ahen dwabo biara ba Asantehene fie ase anasɛ Manhyia ha na yɛbɔ dwa ɔmo sɛ nana agona hene nana agona ma Asante agona Manhene ne kyiniɛ yɛ fufuo na deɛ nti ana nana agona Manhene ɔno nkɔ ne kyiniɛ ɔde Tepahene ɛyɛ fufuo ɛnɛ NYANSAPO ahɛfo ɛwɔ mahu deɛ nti a nana agona hene ne kyiniɛ no ɛyɛ fufuo ade nti na kyiniɛ ahodoɔ nyinaa kabea yɛ sɛ woyi ne deɛ na woyi Tepamanhene deɛ a ɔmmienu nkɔ ɔmo de ne dɛm soronko ɛyɛ dɛn abakwasɛ bɛ ne tɛ akyire deɛ na de baa yɛ nti a ama yɛn nyinaa yɛate ase nana no bɛka sɛ yɛatena ase a Asantehene n'ani ata kɔkɔwa na busua panyini ne wɔfa ase ɛda hɔ nan nso so agona Manhene deɛ ɔno nkɔ ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo ɛnɛ yɛbɛma NYANSAPO ahɛfo ahu deɛ nti a nana agona Manhene ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo na NYANSAPO ahɛfo obiara nso ahu no wate ase ahu sɛ Asante amamrɛ ne amanneɛ no yɛ ntontwene ani bra badeɛ na nso sɛ sɛ amanneɛ ne amamrɛ yɛde ntoto no ase ne nti ɛno nti na nana agona Manhene nana Frimpɔn anɔkye a ɔtɔ so mmienu abebio ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo no ɛno nti yɛbɛkyerɛ mu na wɔn ahu deɛ nti a nana ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo ɔbusua sɛdeɛ yɛmmɔ wɔn nyinaa sɛ amamrɛ ne amanneɛ bɛtɔ fam wɔ ha biara no Manhyia fi kɛseɛ ma ntia nya deɛ bɛma waso asi sɛ yɛhwɛ ɛberɛ a nana ɛyɛ agona Manhene ɔne ne Manhema ɔmba bɛtena ase no ɛyɛ agona Manhene nana Frimpɔn anɔkye a ɔtɔ so mmienu nana abebio ɔno ɔbɛtena ase na mema mo hu sɛ ade nti na ahemfo nyinaa obiara tena ase kyiniɛ na ebi yɛ tuntum ebi yɛ kɔkɔɔ nanso ɔne Tepahene nkɔ mo kyiniɛ dɛm soronko ɛdeɛ nti ɛna agona hene ɔno nkɔ ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo yɛde ka mo ahu Tepahene deɛ nti a ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo NYANSAPO TV so deɛ yɛse nananom aka na mpanyinsi nya ade a akyɛ biara ɛna ɛyɛ sɛnsɛn na ade akyɛ biara na ɛyɛ sɛ yɛaka to sɛ akɔfo na de adɔkyerɛ de akɔ mbaeɛ no nanso so NYANSAPO ahɛfo ɛwɔ ho sɛ nyɛ saa na ɛteɛ akɔfo no bi ba kɔɔe ɛyɛmfa ho hyɛ aseɛ ɛberɛ akwama hyɛ aseɛ ɛba yɛnya nana ne ɛfɛ no kanatwum ne yɛntwe ɔmo ka bom bi ɔman ne firi kwaman ɛbɛdu baabi nana kɔbea mamfi nana ɔti akɛntɛn nana ɔti akɛntɛn abrɛ so yɛnya akɔfo ne ɛfɛ sɛ kɔmfo tuda na ɔyɛ ɔhene kɔmfo tuda na ɛhyɛ nkɔm sɛ ɛberɛ bi bɛba nkɔfo bi afiri baabi bɛba kwaman saa nkɔfo ɔmo ho yɛ fufuo na ɔmo tiri nyi gɔmbakyi na ɔnyɛ ɔte akɔnya sɛ saa abrɛ ne ɛfɛ nana ɔti akɛntɛn ka sɛ daabi asɛm wɔ yɛ ntumi nsi nipa bɛ nananom fufuo ne tiri nyi gu n'akyi ɛno nti nananom hyɛe kɔmfo tuda hyɛ nkɔm no anɔpa du baako dumi no pɛpɛpɛ de atwa nti ɛbɔ awia na ɔmmiɛnsa na kɔmfo tuda hyɛ mo nkɔm no ɔmo aba abɛgu ɛno nti kyerɛ sɛ na akɔm wɔ hɔ dada ɛno nkɔta nkyɛn kɔmfo tuda kɔɔeɛ no ɛberɛ nana kɔmfo tuda kɔɔeɛ no nananom maa ne bɛyɛ nana ɔti akɛntɛn samantoa nti nana ɔti akɛntɛn so kɔɔeɛ no ɔhene a wɔbaeɛ no ne yɛfɛ no nana obiri yɛboa nana obiri yɛboa ba ɔnso yɛnya akɔmfo a ne yɛfɛ no kɔmfo yamoa no nso yɛ wɔ hene ya wɔte Asante agona saa bɛ na nya Asante na ka kwaman ekuro na atwa kwaman ho hyɛ na ɔmo di ayɛnkofa da ɔmo ntɛm a wei tiri bisi a wei fire wei ɛno nti ɛne kɔmfo yamoa ɔbɛyɛ wɔ hene ɛwɔ agona ɛnɛ yi Asante agona kane tete no agona ekurum ɔno bɛyɛ wɔ hene ɛno nti kɔmfo yamoa ɔno nso so ne kɔmfo ɛnana obiri yɛboa ɔmo di dwuma bebree na obiri yɛboa akyi na obiri yɛboa akra kɔɔyɛ no ansa na ne wɔfa ase a yɛfrɛ nsɛ nana sɛ tɔmpo nyinamoa akyerɛ ne nneɛma no wɔyɛ na yɛ nananom sɛ wɔyɛ nyame ɛnti dɛ fɛ nana sɛ tu nyam kɛse ɔno nso baayɛ ɛberɛ a nana kɔmfo tuda ɛkɔɔyɛ na kɔmfo yamoa kɔɔyɛ na ɔti akɛntɛ kɔɔyɛ na obiri yɛboa kɔɔyɛ na ɔno nso baayɛ na kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ nana obiri yɛboa ɛbaayɛ no
konfo a na obiri abo ane konfo ya mo bedi dwuma ansa na anoche konfo eba Hey!
Daasebre ayere beka se lonsiaba ada nananom se lonsiaba de hu ayewura Daasebre ohene asore opemso amane muso se de be na info efiri akirikiri a mo baaye omso beta mo muso Daasebre ohun se dom no nyina obia asore ja obesole na afi watiache na info no nyina nsana babi obedu obetwam bia no so omo maka nso timi asole akọ Daasebre opemso asole wasole Daasebre enche obesole ohene asole osole enema edikan ya eba na na baka se chire ni adi bonso ohene asole ni nyina na edikan a eba no on se eye ade asu obi nyanya obi nema bebre obi nyina eba edi ada zampa
ɔhene sɔre sabre wɔ tiatia ogusu tiatia ogusu tiatia no wia ɔbɛtia na hemfo ɛba nyina obia na afei ne sɛ ɔkwa nansa na hemfo ɛba ɔhene tirase no ɔsɔle ya wa aba bia ntimi nsɔle wa aba bia ntimi nsɔle sabre yi ɔhene asɔle a ɛsɛ wote sɛ de atumpan no esi so dendenden fɔntɔn from atwene no ne ade ne di ahim no ɛmprɛ agoro bi a ɛwɔ Asante ahemfie bia sabre yi ebi wɔ hadoma baabi ɛsɛ sɛ bi deɛ baabi ehia sɛ ɛbɔ bibia no yɛbɔ ɛsɛ sɛ yɛ bibia no yɛyɛ sabre yɛma wo sɛ Asante yɛwɔ ade papapa Asante amammerɛ ne amammerɛ yɛntoto no ase Asante amammerɛ ne abakwase amammerɛ deɛ kabɛyɛ sɛ ewiasema nyinaa wusa Asante ho amammerɛ deɛ mihu baabi a wusa amammerɛ ne amadeɛ yɛde amammerɛ ne amadeɛ yɛ adwuma ebi yɛ bi deɛ nanso so wusa Asante ho a menyini sɛ me deɛ ha na mewɔ deɛ mahu na meka ɛne sɛ Asante yɛwɔ amammerɛ ne amadeɛ Asante yɛwɔ amammerɛ ne amadeɛ sabre wɔ hena sɔle wɔne na abere mpɔfoɔ na mfɔtwa ne ho ahyia nyinaa ɛkratam no owia a ɔbɛsi fam ansa na ɔsi fam wie a yɛasoa no ɛde atwa ne nyinaa dɔm ne nyinaa ahyia no wakyɛ wɔ biara ansa na ɛde no akɔ na dɔm a ɛbaayɛ ahemfo abrempɔn amanhene wɔn nyinaa soso atumi asɔre na wɔn akra sɛ sabre enyino dwoa ne sa ɛne ti wɔhene ama no sɛ nkyini ne nyinaa ka bɔ mu mfimfini hɔ no kyɛ sɛ wɔhene nya nsi fam si firi simpie no so onya si firi simpie so pɛ ne kyɛ sɛ osi fam na wateatea kɔsi sɛ ɔbɛfra pakan na yɛde n'atwa nyinaa ahyia na afei yɛho sɛ ɔhene kɔ nti ahemfo ne adɔfo ɛbaa nyina obiara nso so ɛbɛtumi akɔ yɛhora na wɔho sɛ yɛsɔ tani sɛdeɛ kane tete amammerɛ ne amanneɛ te saa bere yɛka sɛ ɔhene asɔre esuma baanu no ato nti yɛ nananom amammerɛ ne amanneɛ kwa sɛ yɛsɔ tani sɛdeɛ ɔhene baa nti wɔhu sɛ ɛnya sɔ tani sɛ yɛ a ɔbɛn hɔ nom ɔbɛfiri ɔ na asakɔ ɛfɛkyɛ sɛ yɛsɔ tani a yɛde hwɛ ɔhene ɛkwan babla saa bere ne nkanea ne adeɛ abu saa tete no ebi ni hɔ nti yɛasɔ tani a saa bere yi nana ɛba no ɛno na yɛde hwɛ nana kwan a ɛberɛ a ɔhene ɛba yi ɛnananom amammerɛ ne amanneɛ kwa so ɔmo asɔ tani edum na yɛ nyam no na yɛ kaabɛ obi tumi sɔ tani de twa kwansiri bɛɛ sɛ deɛ ɔwɔ deɛ ɔwɔ ɛno ɛne asɔ tani de di ɔhene anim a sɛ enwuna adwo ɛno nkyɛn sɛ yɛsɔ tani ne yɛde di n'anim wɔ abere a ɛyɛ ɔhene ɛba yi otumfoɔ so manbrafoɔ no ɔno nso so na wohu sɛ saa bere yi ogyina hɔ no ɛyɛ kontaa sɛ ɔnwe de hyeɛ otumfoɔ so manbrafoɔ so na wohu sɛ saa bere ɔno nso so odi anim a ɔba no otumfoɔ so manbrafoɔ no ɔno na saa bere wohu sɛ ɔno nso so odi saa bere ɔhene ɔkyeakyea na ahemfo no na yɛ sɛ ogu so a ɔkyea na ahemfo no ogu so a ɔkyea ɔhene na ɛkyea no ɔhene ɔkra na ahemfo ɛne adɔfo a ɛfiri akyirikyiri ɛba bɛgyam no ɛberɛ a ɛnɛ ɔde na abusua panyini ɛne ne wɔfa ase ɔgya wɔn koraa no ɔno ɛnɛ ne nti saa bere ogu so a ɔkra ogu so kyeakyea na ɔte anwom ne adeɛ kyɛ sɛ Asante amammerɛ ɛfɛ Asante amammerɛ ɛfɛ Asante amammerɛ akɔnɔ Asante mahenie yɛ dɛ Asante mahenie yɛ dɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ya sa ɛmu ahu sɛ Asante yɛwɔ adeɛ Asante yɛwɔ adeɛ Asante wɔ adeɛ Asante wɔ adeɛ Asante yɛwɔ adeɛ wohwɛ obi nka kyerɛ wo sɛ Asante yɛwɔ nneɛma yɛwɔ amammerɛ yɛwɔ amanneɛ yɛwɔ amammerɛ yɛwɔ amanneɛ na yɛntoto yɛ amammerɛ fam yɛfɛ yɛ amammerɛ ne amanneɛ so ni agorɔ wei ma hu sɛ yɛhu sɛ yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ yɛtie anwuma a ɛkɔ so ne adeɛ sa pɛpɛpɛpɛpɛ yɛnya bi kumi ɔkyene wɔba ɔkɔfa mama ɔkyene wɔba ɔkɔfa mama anwuma a yɛte wɔn bɛgyiri sɛ wonte ne waso na wonte ne baabiara bi sɛ woamma santimanhyɛ ntia ahemfie a wonte ne baabiara ɛnum paa asɛm paa nananom de so anyim so ne yɛde ka asɛm paa ɛyɛ anwum ne yɛtɔ so yɛde ka asɛm sa
Asante wo mamre no kure ni nyamianim amamre ne ye yampa ye amamre asante wa amamre ni amane ye wa amamre papa yeah Sabrina Yuguso Akaya Hefo say or Henry Okra Oko Okra Okra so I did Teni Edi or Henry say Amamre ni amane paso Adesa Kalete Yamamre ni amanim no Yasoteni Yasoteni so de Heneba Yasoteni ani adia Aninti Yeguswa mamre ni amane kwaso ya soja edidi wo henanim ede ne ko sa pepepe na amane ko babia bedu bia bo se abro ne foforo ne ebia nso so e wo de e kan asante amamre ani aheni efe kwa ese asante mam ye ma nipa du so hene kura edi ya ma so hene kura edi se asante aheni efe asante aheni efe asante aheni o hene guswa oba wo kia no akra aye na hemfo baba bo ano ma ono ne busu apanyi ane no faache atisika sanyina eguso ya ye kwa na se wokra obia so betima ko na otenase eguso sabe NYANSAPO TV na eguso a ohwe wa ma ofani ankyere menhia anfie agese kase wa ye ho se ene ye suade ene ye suade ne sa pepepepepepepe ene ye suade sabre ohene okra no mako ne mo sa pepepepepe asante amamre ni aba asante amamre ni na mane de ene ye suade ne ye suade na ye suade yumuso a ye wa ha ye hwese de ekoso ye se de Asantehene na se tu abibio na se tu amponyamwa na se tu nyamkese se de ne o ma hinni ene amamre ne amane ayefe ano ene gusu a NYANSAPO TV gusu a ye de mam no ene ye ba Manhyia anfia ene na se tu abibio na se tu amponyamwa na se tu nyamkese na busu apanyini ene ne wo fa ase a edwa de yom do ye ne ene na no mfa ka se ye no ma kisi kasa ade sabe wo ene ko ade na hemfo aka nyina obia mamre ne amane kwaso obia betimi asole foko ahodo anantafo atiamefo jaasefo kontre kumasi ahemfo e baaye sabre wo hina mane muso yi obia mamre ne amane kwaso abusu apanyini one ane ne wo faase a omokra ko nananom awon to nananom wonse do no ende anano dwada ane yo omdoti yie ene ane ye transe aye no wachi sika santi wo hene transe ama kumasi ahemfo asantehene omo nyina ba ababeboae ene adofo a free amantama hodo kasafofro omo nyina ba ababeboa sabre wo hene asole ano nti we ka se panyese no siaba
ani ehu de ye wo no ade Daasebre wo hena sole NYANSAPO TV duma de ebedi de besom ye ne ahwefo free anopa ebeti Daasebre no ye de nyina ebe na wie me amre duma de ho chamedin ade na jafi adutwum aya na kwadwo owusu ansa ana bo mi chidom se producer ye obo aye de call from aye bibia ye cameraman ye bibia aye apia aye NYANSAPO TV aduma wura ono ana bo ma de bia call so anu nti NYANSAPO TV se de yakase amamre ne amane ye de besom abre bia no ye fa bibia kame ye ne ahwefo da anu nti enne duma de ebedi ye ewo Manhyia ahemfie aye nana se to aponyama na se to nyam gase ne nabusu apanyi ane na wofa ase yi enne ye de ba wie ne ha ane de musi ebia midin ade na jafi adotum oduma kwa de china minu se besa so ahia biem awo NYANSAPO TV so yakra mu nyina